Low network. A bit man recorded here. But there's a bit man recorded. But later never life.
Yada awurade ase ena no pai onyame se fatase yada nase o se fatase yeyi na ye o se fatase ye mane so from January to December waye ade nyina yade ye nkase waye bi Tanse waye bidie ni chese ebi wo ho awanye Nemo de wo nyina ne yase ati nyina e ono na aye Wa kwanye na mo Hallelujah Waye mu ye kasi nutia Asasa ya da wasio Odi awako Wa kwanye na mo Yadi wo Yada wana seko Na yade ya Bravo Yade wo Ana seko Waidio na yade ya Ena no pay ya mawa finshi apa Afi enkometo ye nyina afi se sede ye nyina ye gusu atenkwam amen na onyame ayenia ye nsanka afi we mu nyina ye den ama yen isabre se wugidi aka ame kase pa amen ka ame kase pa odofo amen ye chia wo ye na urade Yesu Kristo di mu ba bibia woti ye ne sede wonimu asida radio so na sabre ye woyi na dwumade atudi se enkranhye Yana nyame asam so hye nyame ma enkuran ama omu se nyame egusu wo ho titi nyankopon no Enoch nyame Noah nyame Abraham Isaac Jacob nyankopon no ene oni ne nyankopon amen enti odofo sabre je wona mu biare e pese o twese sa nyame no gusu wo ho na ni huni ona mu nyina na ni nyina ayemre yada nyame aseso ama afi ayren akwabetu yen Nyame oni adiriye from January to December. Ene dwumadie ansase e be hyase no ye den kaibo eto ho. Nyame ne pa na wotwe a eda yenum next week Saturday. Sani afi bia ye no na ye de afi IND na yaba January. The second or third week yaba ma date no. Ni yaba. Enti ene dwumadie no eye asida yebeda onyankopon asi amen na next week so no yebe sori awurade amen yebe ye worship next week sanse nyame oni adini yi oh yes bebre ne ditu nanim emfa won se bia de odi tu nanim onyeye ne kwa kita no esombo se ade nyina amen enti ene de ye Yesu wose yebeda asi Yabeka nyame asem kakra yebebo mpaye kakra ne nyame asem kakra na fie ya beautiful lines na den atum na wa frɛ na wa ka bibia kyerɛ wurade enye ye na wo ka kyerɛ no onyankopɔ na wo ye den wo ka kyerɛ no ti sabre twawo ne bi na ka kyerɛ no na ɔno so onya ready na ebia tumu a ɔno so ye den wa frɛ wo Facebook na sa wo hwe live so a wo betuma ma wo comments Yentiman kinkan na next week yeba kinkan ansani astati amen wasida wo di person de mawurade from Facebook my comments next week yan ewi yeba kinkan yentiman kinkan so next week yeba kinkan ansani astati am obi ati ni a wo so ye den wo kan ye amen enti ye the lines no etuga hwoto ho ne du ha wo no obi am pray line no ene de nyame adom nya WhatsApp ba kwa ye den aka ho the lines na ye 4 Yempesi obi hu ba kire na wanyere onya enti fa sabre fa pen ne paper
na yankika phone lines na ma studio lines no na medical kan so inside Belgium me to me boas market kapa 032 90 61 69 me santi mobile 032 90 61 69 and this all outside the country so now what the 0032 astate 0032 astate now we wa number no 32906169 you call another second line studio line who inside Belgium 032 94 9081 Misati Mobile 032 94 9081 and outside the country so 0032 0032 932 view 94 9081 Misaki Mobile 0032 WhatsApp 32 view 94 9081 and a WhatsApp line is also near. So inside Belgium, a Leica, first one here Leica, a 0492 0492 075 745 Misati Mobile 0492 075 745 and or outside the country as well 0032 492 075 745 Misati Mobile outside the country 0032 492 075 745 and the second WhatsApp line also a base. So inside Belgium 0486 0486 88 9068 Misati Mobile 0486 88 9068 or outside the country as well 0032 0032 486 486 88 90 and 68 Onyame shiraw Onyame kan ho Onyame ntina ni mu kyerɛw ye bie lines ne tumu a amfa nyame accident ni Bible say Yesu sa nipa edu yare akwatafo odu ba ko pɛ na ɛkɔ yɛ den ɛkɔ da na se obi sa se na enkro no wɔ hefa Onyame waye bia ma waye bia den ama amen Papa Bina obi send me message bi na me ready sorry nice kawakuma ama wo say nyame waye bia ma and he said I say papa bi onya mfie abioso ena onya yare na yare no ese oye operation onya operation no a yare re den ebi kunu ma o he ahwode a wo 70 years a wo koye operation e ji nyame pam nyame so ba mu operation ye success o wie no ena doctor no e dey bail man no se bail say na ye den obetua one papa ne start is away dey usu ma the doctor say ada na usu
operation is success if you okay at the bed am de ma on ntia na so me na seso a ma me arrange ma how I bet my den atua papa de sit that be enye bill no enye ne so eso entia then for the past 70 years unyakopon ahwe me so ama me mframa ama ma home wanyi me one seed mpo but just oxygen see me so na wo pay na me den me betua se fata se me dawura de ase anything na aye me ni so am ye den me so no me di nyame ka e wase dam for the past years oxygen de so obi so en framara ho me no bi no ene atwe agum na me frama e de ama obi asi so na wotu aka but wo de wa ho me ni nyina awo ba no amomo e dokodoko kakra awuro ba so anomomo enyu kakra wa wo control ni sane wo pe no odofo nyame wa ya de kase amen Jehovah Almighty yeah we thank you Lord oh yes we thank you Lord ya be bompa ya odofo emre no ai wo mu no eyemra emu oduro eyemra obonefo no nani abre why said you must be finish it. But Jehovah Lord, He is the only Alpha and Omega. Ordinary associated the Awiyan coupon. And this abre Yababon Paye. Na enaka kra akaya nimu. Yedi be wie afi. Yedi wie. Yes. Na yewura 2018 nimu. And na me kase mu asore na ye bompaye na me ka me si ye kurom ho ye obroni bi kakra bi ho ye fro 18 mu 18 mu obi oni me fi kurom ni mu a obehunu 18 mu ho shi ena kuma se kura ho se mu ba bi ye fro 18 mu ye wo ba ye kase 18 wo se ho no ye den e ho shi e ho ehu e ho ye de what you say into 2018 no and your papi na japade bi wedai e wo mu ai twasam no mi ye dai ye wura mu oh yes sanse football kra ya twaba bi wo ho park ni so utimi twa obi utimi to utwa obi e ref be ka twa sei menye sabiu opa no be ma card obe sei ba ye twaba bi kakra bi e de la na fo se ha dai 18 mu ha de utwa obi a ye penalty eti o afina ye be wura mu no it can be a dangerous. And you must pass away. Every fruit so I abba. But then you need and pie bomb. Young prepare only young grabu. And my uncle Romansa, Beman sees so much like that. Waham. Uramu, Ham no know so I prepare. That's a calendar and the holiday. Obia Juma don't bear 2008 on much to be. Holidays, your woman, your much to be. It's about Roman San Wapani. Ebo ye ka tell what he said only a nim and ye day emuramu na me nipa ye kan bibi o Isaiah 45 ye fa mo pa ye 5 minutes and the message in here short na ye me lines ni tum ye ka bibi Isaiah 45 no say san awrade ka kire de wasa no chorus wasi ni awrade ka kire de wasa ni chorus no de ma say de ma so ni nifa mu se me bre amanama asidanim na masane san ahemfo aboso se me bua apono nanim e wo nanim enim kuro apono ayede apono na watoto emu no na wantoto mu medi wonanim o se medi wonim na mabre emabo ase na mabre emepo ase mebubu kobre apono enfra apono na matwitwa dade adaban mu na mede esu mu akorade ne abonade ahinta re bema wo na wahunu se meni awurade eye amen hallelujah ye bebo mpa ye wasi me awurade amafro no si
me awurade no medi wonim wase mesane ahemfo aboso yɛka aboso a sɛ yɛ maame ne yɛ maame ne yɛ mema yɛ bet aboyɛ no ɛyɛ aboso yɛ maame no so te wonom de ayahoma yɛ den ɛto mu street mo yɛ den ɔwɔ bomu waboso no matter how odipa no akodi akita no a wɔde kokon ɔkokon sɛ na aboso ne lusu a obegya de okuta ne yɛ de aguo asonmu we na nyame kyerɛ sɛ nia odi uso nia okotia no nia ofisa ne ho odin wasi wo nsira kwan wasi wo kwan wasi na no onya kwan eyi 2018 ye bewuro mu sɛ obeyire ho abompa ya obesane na boso no obesane na boso no sansa boso ne sane na sɛ wonya de wo yɛ no mu na ne begu ase ne ho be pagu bedwam nyame so obesane boso no na obiebie pro no na moma nya de oma tutumu wasi adaban enema bi asisi wakwan ye de live bi ato ho ye de balia bi ato anim say ye ma ho nkroso obu a ye se 2017 on cross no 18 ene nyame so be break ni nyinara obebubu ni nyinara na ko bra prom ye wo prom bi wo ha susumu apro agurade abusuam fie bi wo ho edan busuam dan bi wo ha emu akurade enhira bi eden e wo ho ya tum wasi me bie sa apro no na akurade ni nhira bi a wo ho no me de ba ma ho ye na nano ye papa no maba be sofa abrabo mu omako adie bi enhira bi ase kom nsaka obone fo ne gifri wo nsam na so wansa no ode akoko ba bi okay kan abra o ohine ma kwan se omiti bi ko back ekosi Jerusalem asolidan no bible so omo be ko no ayi abra omo be sei oman no no mo sa asolidan no adwapade ne kuruwa ne gold ti ka omo faye no 70 years omo nyusu wan bo omo de ne nyina gu ho omo sa de mawom omo sa de ma asa no se omo yere omo mra mfa mesi asolidan no etiye na na adwapade bi wo busua no mu a obodefo na chi na so de akura ba bi ehwo na urade ka se minyame medi wanim na mabie saa pro no na saa nhira no saa no onyam no saa awo no saa enkwa no saa hode no saa yare sa no me de bema ho ye mo mpa ye no pai ye ka kire urade bani ya biere de ato me no mienu anim live biere de ato me no mienu se ya brabo enkroso ya ware enkroso urade so no abe breaki Jesus obetwetwam sunsuma homa biara ye de ato wasetra mu ahode ne ba uduru wa na pan wapem na yare na samba sika ne kosura du wa pem no asa komanos awade na sumbia ba mu na pem na tokwa ba ye de la bia to ho ye de bali ato bali a kire se on kroso na bali bia so no security for eden egina ho obi monitor wa brabo obi monitor wa ware no obi monitor ma so mo mu komanim na so se na se ka bati ma bompa ya na ya fesi afina ebe kwa wiye no na afia ebe wura no ma eti e ya dia bibi wom eti ya dia enhira wom wase eniema ahintai no bi nyankopon mabie bia pro no na me de be ma mo ye pege nsa koso sabre ka se awari yesu ena no pai me de be sa show mo cham se me bie ma no bo be se bompa ya e wo mo live biara obone fo na to manim wato me yira nim wato me manim wato me nyam sumanim wato ma brabo nim se me bon se bompa ya me de wudi breki me de umacha breki me de wasam breki e bo yesu dim wan sa Paye, I want yes to do so, and I know pay around me one paye. I want to watch myself by dividend, and I know pay around the dividend. But they made money. Oh, flower friend, with you on the outside. I got anybody anymore. Pay, oh, my brother, yeah, in time, yeah, yes, and I know pay. I want it to my, I want it to my, whosoever that have now, to destroy us, to break us, to let us fail, let our evil die, by tender. By fire, Holy Ghost, in the name of Jesus, Abdadie, Abiara, Ishabiara, Uamawa, Afiaba Kobia, Nafiaba Robin, Abdadie, Fabiano, Holy Ghost, Jesus, in the name of Jesus. Amen. Amen. I'm reading to order for facultation, for topic lecture to Isaiah 45. Lecture to Ayana Odi Abom Paye. Ade biara ahintai. Robone fo na che o sitran wa brabom. Onyankopon adiri nya be ma. Amen. Awade akoso ade dwumade shawunsa. Koso abetena dwem. Ya tiefo nyina shawunsa. Awade one mo bibia sida enru wanim. Amen. Obi asida ento wa hingwa nanim. Amen.
na ma wakoma enno obi biase da ode bema wo wo Yesu Kristo dim amen Amen. Arafo yen fa ye tro konkuru yentie nyame asem na yen nyira so ne yen fa yase da nyeden ema no Amen. and ya to din say, how did you get here? How did you get here? Babia wa beduri eye den e da wuduru ho mpempen so awadu du wa beduri odofo eye den e na wuduru ha awade obi akwa na ne de aguo no eye den na ugusu otimu bebre ni no mo se 2017 ase na so nyo mo nyina ne yeden egusu ti ase eye den na wuduru ta December yi mu obi ko hospital said o call you know wa medru fie eye den na uba fie. How do you get here? And how do you got there? And by the same, and then I will hear I do. How do you get here? Or for Babi or Bedui? And Pepenso or Bedui? You farm winning I. Now you say with him in the room. Near 2 winning, and now you say with him in the room. Now so never bedru. A dear. The David Castle was some 20. When Sammy Ho. Or the Bill Canfo at Yasianam. The Bill Canfo Ponco. Now she had a cafe already and Yanko Pony team. Oh, Jesus. Ubaka see any country. Obi say a damn be our toy in team. First in Babia was 10 years and yet. Not a ye, not Yarianqua, and so to our by a tennis I Yarianqua, or got tall few running there. He said yet, and Yamako good. We so need na David Canon. We say the car munu bi oya den okoto yenti. Oda dan de na kaka o san ka on from airport no okohwe ase. The car munu bi sunte. David si bi mika fo pon ko bi ka fo ati ase adam. Na so ye de ka fo awrade enyankopon din. How do you get there? How do you get here? Aya den aya tom. Aya den aya tom. Adomala kwa. E ka ho de anka bi ho de sen yen. If it's some fitness, ya 1 more year. Omo keep it 1 more year and I keep on last week. Hospital. Where Indian. Any didn't come on here or lift him. He didn't come up. I know beside age and I'm a catcher no. Beside age or so or 72 years. When you crocodile to look fit. I'm so fine. You are breast. I said no. Me yes boss. You me to Tumrika. Try. Last 2 months, boy, Kroma, or Antioch, youth team, 17 years, Congo News and Visa. Park is one where they, 17 years, Park is so, and we'll travel here, team. Oh, I had Tom, and you might be, and you want what they be, and you'll be at the Pabia Woody, and you had Tom, with a why imagine your farm, near what a tea, yeah, will be crass or Quadumaba, Uncle Foot Tray, of course, she out at all. Kilometers you won't try the whole year. Obi so kwa dumaba accident. Aya tomalakwa. Obi so kwa accident ni mu wantima so obi so ko mu survival. Aya tomalakwa. How do you get here? Na mini pa yen kan bibi wo Luke chapter 12. Luka engoma no. Eti dumienu. Ikemu edunsia ekon. Yen kan bibi wo. Luke 12 16. Say. No buon bese. Osina Yesu bu wo mo baby say. Onipa bi a oye de fo asase so. Eso abapi. Osina onipa bi wasase so. No onipa no wasase so. Said the minum ye de wasase so. On ka wasoro hwasem o. O ka bebu obi ade bia na sipan. E wasase so. San say onene onipa oye 9 years. Okwa solid them. Na okwa solid them no oni panyifo ye dey e ka 100 years ago in some afa agriwo etu okasasi so asem ni esi wasasi so ni e penso esi ni ebesi bi osuso wo so nipa bi ba asasi so no wa ade enema bebre na osusu ni trimu se no no osusu ni trimu se menye den me dia menye den efri se mini die
me no ba be sie me ni dia me no ba be sie ade mana aboroso nyame ahira no nyame aye ne kase nyame adom no wase man firi so anom a obi ntumi enu ba wo ye afu akoye obi de ayi akate kosi so o ma hwe no obi atra the whole year o krata nanso adwuma bi anya den enfre ne ta but wo de eno ase ye twa wa enti wo hu de wonya ebi ni de papa yi kan eno ba na babro so onya ba bi odi bi ye den ebe sie wase se kura menya dian ose mini die me de me no ba be sie wase mini die me de me no ba be sie na ose die me ye nie ade am ye nie medwire masem na masi medwire masem na masi de kase na ho na me de me no ba ye nyina ne me no ma be sie na maka ma tire me kra se okra e wo no ma pi wo no ma papi a odi asie ama efishia pi home didi nom na obonto oyam na onyankopon ka kire no se okwasie anadu yi this night ubeji die okra I will take your life. Hallelujah. Amen. Yakoyenim anadu yi ye meji okra afru nsam na noma a odi asiesie no be ya hwan dia ye noma odi asiesie be ya hwan dia sara na ye ohhehye ajapade ama no ho na oye odefo wo onyankopon fam no etie hallelujah amen ne papa e ka ye nyina wonfa do onyam kura ma urade ba ko wase me dia ma ye dan ene ma na abusu yi se mi bebubu ma dwiri ma sidan foforo na me de bi asim maka se me kura didi na nom ma woni nye urade se okwasia ma show so 2017 nyina wantumi anamase wantumi anya den anamase anadwiara meji onkwan den orofo enfo ni nia wotimu nia wo mu bi wa no da urade ase amen enye sika ne yebeji wo enya tuma bi ne yebeji wo ma urade hu se ne ofo mu bia woni eden woni anje na woni aso nia wa yamawo mo na wo ka tank you no na wo tank ne eden eyefu ye nana nko abubu bo se da ase ye den bi mra biu wo dana se no ne bi ye den eba na be ya se obi nya bibi ma na wo dana se awo no san kan yo so dana se wa wo enya so chie na ade tu nipa ne so enti wo danya mi ase no 2018 no wo di ade bi shewura ade se onyema wo wo bomba ye no shewura ade ma wo nsaka krata no nsanka so dana se enti urade be de woka o be de woka woni atini ye orofo osi ade nyina mu ma woni nya den enche na fa ye ni asita ye den urade yen ka bibi last scripture First Thessalonians chapter 5 Thessalonians ngoma eti kan eti chemu enum no dunum no eba besi dunso yan kan ho bibi na wase monhwe na obi amfa bone ntua obi bone ka wase monhwe na obi amfa bone antua obi ka obi ye bibi tia wo na wo ye se nyame nti wagyae na so still ano nya oya no eden oye wugya ma urade senka urade momu ntua ne ka na so urade ntua ne ka sani ka wo pe no no urade se memfa bone nya den enko ti obi ka for the past year nyina wagya bibia ma urade koso aye den e cha ma urade amen ne mo ye hwe nka se obi aye bone ti de bone ye den etua ne ka ni mo ni nyina yemfa seda nya den ma urade amen hallelujah amen e ya ko yenu na se na mum muni de ye akiri da muni de oya akiri da
Muni nipa nyina ho. Wase muni nipa nyina anya den enho. Mama mo ani enye da. Wase munsu da. Mama ni enye da. Wase muni awreho da. Mama ni enye da. Wase rejoice always. Rejoice. Joy. Any happy enya baako. Joy any happy enya baako. Happy there. How are you? I'm fine. I'm not fine today. I'm happy. I'm not happy today. By joy there, he said joy there. Joy energy. My own sepel all the time. Me happy and that. But joy there was it always. One can say always be happy. Was always joy. Always joy, joyful. Amen. Always. One can say, kakra, no, always. I see a brain, I said, Mama ni enye da. Enye da. Mu nyan pa boda. Man ka se afi we ubo mpaye. Afi we ya kwankyere. Wo de obi sade bi to awurade anim. Na awurade anya ma wonti wo mpaye bi o. O se de biare enye den. Ye mo mpaye. Ye mo mpaye dada. Ni atum ni wo de to awurade anim. Wo gire ho afi mu pa. Wo ko crusade bebre. Wo ye fasting bebre. Wo ko program bebre. Wo bo mpaye bebre. Wo ko all night bebre. Ni awude tu awurade anim no eye wo se awurade anyama ho etu jampa boda odofo me nyan awurade si me nyan pa boda monase ade nyina mu wose munya den monase ade munya den monase ade nyina mu monase ade nyina mu odofo monase enti ena no pai awurade si ade nyina mu enya den yenanase odofo Wasi adie nyina mu yana nase enti sadi etie bia odofo ene sabre yama kwanya kababi ana wo wo anaka wo fie woni bie na awurade edi wa beduru from January to December onyame waye bia ma amen da ye bia wo so ye na ka ye wo se ade chimpo a wontimi ko ma upie bona usosi ka bi mpo bebo na so badi duwa be do sample abre ya bie lines na tum orofo ubetimi afre ebe ma wakonya na wada urade ase ye were up to 20 minutes edi be fi ha enti sabre 003232906169 003232949081 003249207575 0032 486889068 Order for ubeti your friend. Chow deni babi au free. Amen. Na bibi aboko de. Kristo na dum bibi aboko na wososo e. Na meni eni e bibi ampa. Enta bia se. Baba. Ya wasi de mo. Amen. Kai wosi afiri mu no. Ye he de bia nya ko dia be samia. Jesus. Then say, they are family who be very one. One tear say, we be so ever, they are family, and so, and then we can't be any. Yet that be a machine faster than man, or more than me, I want your money. And to the other two piano, I see a queen, my own half baby dances in a cool. Then say,
ebi break ɛwɔ ayaresa bi na me no wɔ kase yɛde yɛkɔda yɛ na ni da so bi ani baabi a wɔ no nso no afakoro wade ne ba wo bɔ no ɛnɛ wɔ ma de pɛ bi asenia ɛwɔ asese ti ma no yɛwɔ ayɛ yie bi nti dɛmi deɛ m'asɛm a mɛka ne sɛ onyame wɔ ne yɛ di ɔne yɛn agye ne yie yɛbɛka sɛ nyame ne ne yie na wɔyɛ ɔtorofoɔ na wɔyɛ bonyɛyɛfoɔ wɔn Nyankopɔn ne nyame a wɔyɛ ama no afei mu yɛsɛ na wokae yɛsisi nneɔma bebree deɛbia saa nneɔma no nka Nyankopɔn de ma yɛ ankeka deɛ ase nti ɔno asafowade na ɔnim nea wɔyɛ no ɛnyɛ die nyɛ koo ne yɛhwɛ ne sɛ afei a ɛba bɛwuram deɛ nkɔsoɔ Jesus kɛseyɛ ɔde bɛdum yɛn a yɛade ne di no wɔsi wɔn wɔde ne ho ato ne so n'anim ɔdo a na wɔsi wɔn afɛ yɛ sɛ ɔbɛgu yɛn mu a ɔsɛ ɔbɛsi yɛ yame wɔbɛsi yɛ din ɔbɛma yɛ nim onyam ayɛ ntumi ni a wotie me mpa aba afei mu nyame yi wɔdi ne yie san so wosi ase kae saa adeɛ no ne papa wɔ adi nti Nyankopɔn no ɔno wɔdi ne yie sɛ onyame hyira wɔn so onyame hyira wo soso ɛno a wɔn nsa ɛyɛ kɛse ɛyɛ nsa adum sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛnya saa akɔnya wɔ agya bɛko wɔ sɛ daade dɛ na ɔde Nyankopɔn ase mu bɛsɛ nipa nkwan ane yɛakora yɛdidie no nyame wɔma ne wɔani so ade hu ɛmbrɛ mu na wɔma n'ahoɔden yɛ kɛse wɔ ne mɔbosuafoɔ so na daa ne da nyinaa mobɛhyia mu a wasa ama mo nsɛm foforɔ a mode bɛkyekyere yɛwerɛ ɔde makɔ Nyankopɔn no ɔma n'ahoɔden yɛ kɛse wɔ mo so nyame ne mu ne ne yie wɔ Amen. Onyame onhyira wo, onyame onya wo kɛseɛ. Oni wanim afi a yɛbɛwie ne bi yɛbɛwura mi mu. Na ombie no ombubu kɔbra pron da de ban biara de ato wanim. Akoradeɛ biara a yɛasiesie, ahyehyɛ ɛde asie, onyame emie so ɔmfama wo Yesu Kristo dum. Amen. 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 Epa chow, obi online so odien ba bia wo frefre. Yenia Patricia Afishia Pau. Amen. Oh Jesus. Amen. Jesus. Oh, ye near dry. Oh, amen. Oh, Jehovah, Jesus. Oh, I'm Paul. Samen kutu. Namena wasio. Oh. Oh, Macau Cassie Yam Pow. La, yes, Lord. Amen. In your banyami shlow, onyami only one nim. Said your kind of Isaiah 45 no. Only one nim, omubu, onbiri. On Sunday, I am for Abosso, Omodi Hino Abrabosso, Omodi Hino Osika Samu, a warrior so, onyami sano Abosso, Ogomonimasi. Ma anunyam enda do Abrabom, O Yesu Christo. Amen. Oh, should also be. Amen. Amen. Sabre Yansu Yada Uradiasi. Yamini Panyami, why be Brahma? The whole year, every week, ye call ye back. Or Sumana Bofo, over the message brain.
onko kura ye kyerɛkyerɛfoɔ wɔ kyerɛkyerɛ yɛn momfa wei fa topic wei this week fa wei kɔ ye wei ayadomalakwa adomalakwa adom amen eba cha wudi ni babia ofrefre yenu yaba Elizabeth afishia pawo na yetiri nkwa soso mama nyame adom ni Jacob yire na adom ni bi awo no ase basa Hebrew for ma ni bi amen nyame nyoka siama me nyame nhyiraw onyame a osua wa asubie mu no omo ahoden biara efiri umu wa wawo mu onyame nhyɛ wana mu onkoso anom Hebrew for ema adom no de dom ni bi sabre se wutie ya adom nyame de dom papa mami nyame ma bi ntɔ so wuhia oba sabre abra wode adanse amma wurade onyame ma sa adom ni bi nya den entɔ so na won so onya ne a soso ope e wakoma so afia ye bewura me mu o Yesu di mu nyame hyiraw nyame nka ho onto na nim hyiraw o Yesu di mu amen mami meni ni nyina fukuru baako Bible say Yesu mponi nua no anya den anje na ni but I thank God so amasa aduma aba meni me crofo so nyame hyiraw nyame nka ho o se kurobu ha ye modin oni ba bia me fira meti ha ya anka ye ka bibia cho se nyame ba ya anka ba gi atum so me ye obokro ni dia bi anka ba be kyere ye kura akotum nyame hyira nyame ka ho odofo asabre won so tia yen obi o WhatsApp no so odin ni ba bia ofrefre mi fa so le camera ma me ka tese London ye nua ba Abraham mi fa so me de nyame ase woni a wa ya mai dana so woni bambo pane ni gaso pane ni a wa ya mai ni pe nyina ni ya ni oh da bi o from January to December say ni se ni da so sia the age group the brew oh Jesus 16 the brew you got to say don't yeah da so to me na so no mo de di mo yeah kan sa yin kan di oh yes yeah dama so ni a wa ya mai ni pe yeah dama so ni a wa ya mai ni ya no papa yin ti ni sa ni na he yin ti ni kan di said abo ya de ni en sia so ni kan sa yin kan di yeah dama so ani ni kan sa da na do mo di abo ya do le so abedum ya e da so ya engineer I can't say in Canada. Now yes, you done what was every year my year. The new one, yes, and that was the new concept that the mother might move to you point. Now, who can strum what for one want to see? The big year out with them on Sabbath India, any no good, I don't know any woman. I fear everything will put your DB and put on strum. I am cutting all no more. Then you be to me, you're telling me, I put on you move to 2018. You think I put a big blue choir moment, not radio, or why you do what I say, and they now cook all the bomb of Nano or yes, so obedient is a coming. Peter said, I think, and I will casa, and you do 2 year charge ye. Was it no obedience are coming? Or by no one said what on or was no. That's dancing with your main fancy. Was sad done any or catch Jesus said, men of the Messiah day, a count. Jesus oba.
uhunto wayare no etuntwa ti dami say sanka wankodi adanse na kayare no be sampa kamoja no be sampa bio se wadi nyame adanse na wakade nyame ayama akere no meni abawraba onyame onka no onka ho oni wanim omubu ko bra pon biara mu atoto e wo wona no wajagusuam na ma mu shira aka hinta no onyame mie bie na year 2018 onyame ma mfa enhyere dia no nyam na afese se watimi asan danase wo Jesus Christ name amen. Amen. Pacho within Babia free. Hello. The Pacho do online is within Babia free. Hello. The Pacho within Babia free. Hello. Obi free Germany online is so. The Pacho within Babia free. Hello. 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 Ya pacho obi afefi Germany also yente wonka ba ya bisia wote yenka wo online so odi ni ba bia afefi ya sam office ya pa e bia wonte yenka ya pra Sanfred yeda onyame ase onyame ni adini ye ene anopai awrade ejina asida radio ni asida radio pani anim ajaku anamu ni na busu nyina nam kase awrade ena wase hello ya pa cho odin ba bia free awrade asumje nkamo enka ubebre nsoso afisi apa o amen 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 Jesus amen Onyame wanyam kesiye adie pia amode monsa ebeye pia onyame onchira so emfama mo onyame wontutu manamo ensineye na brene abrebia da mo me abeka sempa no ede akere ye ya metume kane sameso mete onyankopon ase ese wo hye me ni mabusie nyina da amen wo poya ho pai Jesus afi achese sabre ne so hye bebrebe to me amani bebrebe to me Sembe prepare, me name Munada, then you know, me when the engine come, Munya me one palme, Yakwa crame, more than a better can see that crame, I be see Sabri, Nessa Metin, Nemetia Wadimu, Nekata Madabo Jim, Nessa Metina Ha, not to them who told them they never. Amen. She said, one yet so, but yet so, and it's in this room, I come and one of the enemy. Amen. Amen. Senia waye onyame soso onkai wo. Onyame onkai wo afia ye bewura mi mu. Onyame onti unanim nkyira wo. Se wa mfa na sida ndi. Na wo de ama no senia wo pe no. Onyame onka ho. Onni woni wabusia nyina nam. Anim no ontutu manam onsi yie. Amen. Omo na bofo enso mo nsam na manam pem obo afia ye bewura mi mu. Onyame onhyira wo. Ne ofo mu ana ye den afia bewura mu nyame ma no nyamre. Amen. Onyame mfa ayeyie edwum enhyewa no omo wa bobuo na ne ayeyie edwum
besa de asida man afise se o Yesu Kristo dim. Amen. Amen. Yep. Me bacho yo. E bacho obi wala ni so die ni ba bia ofrefru. Hello, obi wa WhatsApp ni so die ni ba bia ofrefru. Bacho to South Africa. South Africa. Dunia eti say afishia palso so. Anton Tomato official Paulo. Enu say urade aye ni nyina na ama wo. Nti yo wo ka kire ba ni ka kire. The balance, the balance, when the bond the panel shows for the album. But I promise you, sir, but when I'm not going to no Virginia, I didn't really fear. You see, I ain't coming. Maybe I don't say to the rest of them. You said, there in your middle, I want you to show ever die, ever die. Then I'm not going to I won't have one more. I saw them, but on one year, Obiakas air one for class of it. And you women and maybe I'm doing that's why, dear, make us say, I see that one. Naya de Mao. Asidagua Euradie wasidagua Abe asidagua Nayade Mao Abe Benevio asidagua when the bomb family shows support their me, and I'm a friend that's not as if first is not that a mother, but you want to do your person, no man testing the body beer, Mr. Shran Kennedy, and the two can't and go can't do the Bible bought their shows like you in December. Oh, you don't see, you don't see, you don't see. Now, Miss Ramos, only the Muslim. No mamma, Nancy, the man Solomon, no mamma, Tunia, or the my Eliza. Amen. Yamiaba, Yamintin and Mucho, or Yamini were him. Isaiah 45 will be a king candy bomb pie, or Nunyanko Pono, or new name, Omubu Undri. Now Luke 12 also so you can come before, say Yami Yamawa, Yamison cow, now bring us what in your kind of the year day, Amano. Sansa Yahua de me, Yansa into me. When Yami own show, or Mount Suabapi, said it will be Abasuki, I will look 12 one. When Yamima Suabapi, I fear you be Ramimo, or Mount Suabat de Muso, and Muso, and Muso, and Muso, now or more accommodate Marame Dipidi, when Yesu Christ again. Amen. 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 Already, yada wasi. Yejina asida radio. Panyinfo nyina na busua nyina na muta wasi. Amen. Yejina awade wakwa Jackson otu ahene ene na busua nyina na mukase awade yada wasi. Onku anso a wode ye bahadani dan nyina awade wakwa yimane na busua ye nyina kase yada wasi. Ye kwa ye be wadomu. Obonefo nim se watra bebre. Onyana duana ka yahwease. Na ka ya patri. Na ka funso bi aba. Na so awade wakita wo ni fam. Edi yakọ edi yaba edi yakọ edi yaba yeda wase awurade yehuni a yenka yemfa na wase dan se Bible say one free so anoma obi ntumi eyawo na wo free so wa tomo yen na ma yen so a awurade na ka yen sem fata bi na de yetimi ka se apa acha. We bless you, Lord. We thank you. Nyamini ba yenko. Amen. Eda oyankopon ase apa. Ehwe de Awurade aya. Na ehwe de Awurade aya ma bia. Oh. Evangelist na ngwanwa. Ngwanwa. Sanse enye menyansa na menim die. Babi. Etu kan Sam 111 na. Ose munyi Awurade aye. Munyi Awurade aye. Etime me de me ho ba sha se me yi Awurade aye. Yi Awurade aye. Me de makoma. Nyina be kanfo Awurade. Be kanfo Awurade. Me de makoma nyina be kanfo Awurade. Sanse me hwe de Awurade aye ma me ne mabusu a. That's a broad identity. But every 2017 between there, just say, you got the Radia, ya nyari go hospital. Just say,
Awurade ni adi ni ye papa na beduru ma mo se enye mi nyansa dabi ana mi nim die ana mi sika bi ana mi ahofe bi ne mo adom bi tese ye nkofo bebre mo wo sika ebro so ye wa ho fafa bebre anyamsa fo bebre na so mo nti ase dabi me nche wo mo mawu ana me nche wo mo yare dabi da ana sa me nche wo mo mabodam na so sa me da so tiase de se mo je di mo office ana no pa ya na me hu de menka ampa na me hu de menye na me ene ya ediniye oni ma busua ni ediniye ba busua ni Awurade di mi ko Ghana o di me ko aba se bebre ko mo ntimi ma na se so obi ko yi uma bi ti get so ko Ghana obeduru esa de body za ko back me tell say ni pa no ana se ni pa no funso bi no aye dabi nemo aya dum bi na Awurade di adum ye it is a man na see ana mi otiafo rofo mo ma ye nyina mom ne fast da eni kabia ma asafo Awurade na say enframa ya humi na ntia de bia ye koba yi enye ya ho ode o dabi ya dum ni hira bi no de adum ye hira no de adum ye adum ni hira bi no de adum ye yes ye danase ni ejina ye no se no fata na so asida ni bibia chi obi ani ho ya se de asida ma no na se nanim ni na chi obi ara ni ho ene do biara na so tutu no ho eye ono ko na fata ono ko na fata sasa na no ska no ka tse o se Awurade madi mrasem ni nyina aso edi na menya da anko o se oba ko pe na ye me hu se say oba ko pe na ye only Jesus Christ oni Awurade ono kuto na se da asida ma Aropa Awurade me ne mabusu ka sa yegie ni asida enkawudi ne sa fi so de ye betwa na fi foforo be wura mu so oba ye sentene wa ya bra oba bie kwan wo ma adom na ye kese wo ye so ene ya tiefo nyina so de obiara hye Awurade sa na de biara obi biara be ya Awurade ma ne nye nhira na adom ne nya kese na emuru so yetimi motre ne ya bra abo na so bia no wade no hoto Awurade so ama na nim agu ase de biara da ti ababo trene ya bra abo Awurade ka obi biara ho amen Awurade ye da wase Jesus ye ne abusua nyina ye da wase amen ye kwa ye bai ye wadom isu to owi ebo asrochi na isu no yi nyina ra Awurade de namu ekoba abina brinya o ma ya sempa e de ko Jesus utie ye mpaibo utie ye sufre ye kwada najo a obodefo no sori na so Awurade na do wataba kata ye so omukosia efre ye kra na so no Awurade wo pie ho na wasa watamfo nyuma Jesus e da wase Awurade ye waya nyina ye de akoma ye kra enipadua ye sunsum e kane Awurade waya ma ye nyina ho e ka se ye da wase amen how do you get there how do you get here e die na ma wutimi duru ha nyamini pa na die na ma yetimi duru ha e ya ntomala ka ye gira dum nu ka se Awurade e da wase ye gira atiefu nyina mu ka se Awurade e da wase se abre na bre nyina mo nya mre ne kwan na mo tra radio ho eduru Saturday ya no mo pray omo ko ba bi kura ne hawo ma so ma da jo bibia abetra ho Jesus Awurade e juroma na mu da wase amen ono mu tie o Facebook ono mu show Facebook binara e juromu nyina na mu da wase amen ono mu tie o Canada ono mu tie o America because of the hour international brebi o mada Awurade e juromu nyina na mu da wase amen Ghana e jurobia na mu da wase South Africa Germany England Spain France Baby biara all over the world. Papa, ye ginati fro nyina na mu da wase. Ye musa fie be wuro bo mo hoode abro de ode mo ma fi so. Amen. Na omatumi de atie wasem. Na omo so be ye asem pakafo. Amen. Wo Yesu Kristo dim. Na say Paul say, "Mo hwe me na mo sua me." Say de me so me hwe Christ na me sua no. Omo so so ntimi nya adomi. Patashi kom so. Na omo so ntimi koka sempa. Amen. Wo Yesu Kristo dim. Amen. Ye da wase, Awurade dawasi amen dawasi na men krofo invite mo ba ha na mo ne be program afi nyira mu ejira nyame na mu tabu nyira ase amen rabbi ejira nyame na mu dawasi apostle ejira nyame na mu dawasi amen na mi shira mo nyame nka mo ho on tena ne mu twira mo amen for next week
popromrim ebe sori awurade ebe worship Nyankopon ebe ma hingwa na sane aba sanse eno ne ono ne ba beji na ade o onsoma bofo bia ono ne ba beji na no onyam ono ne ba ebeji na no onyam the next week ebe frɛ nyame ahingwa no aba wo fie ho oni anyina be bom ebe sori awurade popromrim ebe pagya no ebe pagya na henie yɛda wase awurade yɛda wase awurade yɛda wase yɛhuni ya yɛnka sɛ bibi wase da kyi a yɛde ne nyinaa ka mo ma wɔ awurade sɛ yɛkɔ a yɛbɛ ɛwo na wɔyɛ ne nyinaa ɛka wɔtamfo ko deɛ anka yɛnte ase o me deɛ nka mente ase ka me dɔmpa nyinaa ho mpo akɔkwa nanso woatom no ho bɔbɔ nti sɛ meka te asefoɔ ho a megyina me yere ne me mba nyinaa nam meka sɛ awurade yɛda wase meka sɛ awurade yɛda wase hyira nka wo din na ase nka wo din wɔ yesu kristo din amen na me nipa bɔ mpayɛ ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ aseda nka wo din amen sɛ yɛhwɛ nea wayɛ ma yɛ ne ɛboro yɛ adwene yɛ nti aseɛ so papa yɛne hwee yɛka deɛ ɛka no sɛ yɛde ano faafa ka sɛ aseda nka wo Ija ya kra ne nipa dua hyɛ wo nsa ɛbra yɛ kɔ fie yɛka ne sɛ papa brɛ nsa bɛ mu na bɛbɔ yɛ ho ban dɔbɔnefoɔ no ahyehyɛ biara sɛ bɛyɛ nimguase ɔha amanneɛ deɛ yɛsi ano kwan wɔ yesu kristo nasaret odi mu na ne yɛgya atiefoɔ so hyɛ wo nsa na ɔtwe yɛsi mi sɛ papa ne ɛnyɛ nhyira na ma wadom no nyɛ kɛse wɔ yɛ so dɔbɔnefoɔ no ahyehyɛ biara sɛ yɛ patuwuo yareɛ deɛ ɛsɛ sɛ papa si ano kwan ma yɛ na fa yɛtwa afei na afi foforɔ bɛyɛ yɛbɛwura mu yi na nɔɔma nyinaa nyɛ foforɔ ma yɛ As I was to say, so people Christo, man, no, I have got for no matter than you let them. And no matter that a year or 2017 in your papa, in there, when you get a be in our chili. Now, fear be Ramono. But yet me, I shall do quite with them. I hear count Dean, and Brian Quays, so say, but dear new kind, a fair course with you. And when young count Dean, so a kaya home, I don't know more. I dominate. Amen. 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 Amen.